Deɛ Ɔkɔ Me Ato Dwam Me Din De Abena Ghana. Ɛnnɛ nso yɛasan ahyia wɔ Deɛ Ɔkɔ so sɛdeɛ monim me dada no. Program yi deɛ yɛhwɛ de sua adeɛ na yɛde atoto yɛabrabɔ ho na yɛso yɛde abɔ yɛ bra. Na ansa na nnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ afa asɛm a nnɛ yɛrebɛka ho asɛm no, ɛwɔ sɛ yɛda aboafoɔ a baasɔ yɛn asene ne da biara yɛtumi de dwumadie ɛboa mo ma biribiara ɛyɛ kamakama. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture, ɔse malaria deɛ wadwo aa ne Thyme Herbal Mixture. Afei ɛyɛ Givers Pea Capsule, ɔse bɛrima wobɛtutuo. Afei ɛyɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic, ɛyɛ Greenfield Scientific Herbal Clinic foɔ so asɔ yɛn asene kɛse paa na dwumadie yi ɛreba so. Na afei mengya mo mu no, ɛyɛ Sultan Drinks, ɔse ɛyɛ sugar free with Sultan Drinks sɛ ɛyɛ party ɛyɛ biribi a woyɛ bi a mesrɛ wo kɔ na kɔpɛ Sultan Drinks na biribiara ɛbɛyɛ kamakama. Ɛnnɛ nkɔmmɔtwetweɛ no mewɔ mpaninfoɔ akuku dam ɛwɔ fie ha, ɛyɛ Mister Kobe a yɛfrɛ no Nana ɛne Mister Sapon Brian wɔ fie ha na yɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Na nnɛ nkɔmmɔtwetweɛ no koraa yɛhwɛ sɛ ɛyɛ sɛ barima bɛware dodo asene baako. Ɛyɛ. Yɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ a, afei nso nsunsuansoɔ a ɛwɔ so ne biribi a ɛwɔ mu no, yɛbɛhwɛ ne yɛn nyinaa yɛasua adeɛ afiri mu. Paapa, akwaaba. Yɛn na. Mewɔ akwaaba ba deɛ kɔ so. Yɛda ase. Yɛda ase so sɛ yɛbaa ha, moagye yɛ fɛw so. Na ansa na yɛbɛ starte nkɔmmɔtwetwe no, baabi a yɛte yi koraa ha yɛ dɛn na deɛn mpo ne moyɛ? Eh, washing base sɛ I operate yi wɔ Mile 7. Mile 7, okay. Nti wokɔ mu duru Mile 7 park a, ɔsɛ washing base, classic washing base. Classic washing base. Bia bɛhu de waba ha. Ba ha ebɛtwa wo car na ma ɔkama kama kama ma wonya problem bi a. Adeɛ ka mu koraa na wokɔ aba a wo nsa bɛka ho adeɛ. Pa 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 na sɛ ha ne deɛ yɛde stamp asi so. Sɛ ha koro no ne nneɛma basabasa biara ɛni ha sei. Mister Kobe, Nana, Nana wo so ɛ? Sɛdeɛ me nua yi kan a, sɛ wobɛn washing base a na waba Jaka Moto. Jaka Motors. Ɔno yɛn nso yɛn na yɛtɔn cars wɔ ha. Car papa biara deɛ. Wopɛ car papa a ɛyɛ su a. Jaka Motors. Yeah. Yɛda ase. Ɛne nkɔmmɔtwetwe no yɛhwɛ biribi afa aware dodoɔ ho. Na deɛ yɛbisa koraa ne sɛ ɛyɛ sɛ bɛrima ɛbɛware more than one. Na na mɛstate afiri wo so. Na hwɛ a sɛ aware dodoɔ no na ɛdu baabi a na anka ɛboa. Nea ɛte ne sɛ, wohwɛ aware baako ne aware baako asetena na wohwɛ aware mmienu no asetena a, na sɛ na anka ɛboa mmarima no. Emu deɛ hene sɛ ɛboa mmarima yi, baako yi anaasɛ mmienu no? Mmienu no tumi boa. Hoi! Ae, mmienu no tumi boa. Ɛkyerɛ sɛ Ɛnɛ na aba no, woyɛ sɛ wo bɛrima koraa so wo so wopɛ sɛ onyin akyɛ koraa ɛyɛ aware aware dodo. Bɛrima pɛ sɛ onyin kyɛ koraa aware dodo. Ɛyɛ aware mmienu. Anaa wɔ sɛ wo kyerɛmkyerɛm. Mɛkyerɛm akyerɛw. Ɛyɛ sɛ aware baako ma pressure. Ɛno mom mmienu no mom a ntɔkwa yɛ. Aware baako ma pressure. Ɔsɛ na ɛsɛ sɛ sɛ aware baako no sɛ woware ɔbaa baako a ɛyɛ sɛ wo ne ne te a. Na ɔfiri sɛ ɔno no kyerɛ sɛ ɔno no firi sɛ ɔno no ɔno no nko a wɔawie wɔbɛka baako na wɔka mmienu. Tirimudɛ. Tirimudɛ. Nti onim sɛ manyɛ saa adeɛ wei amma me kun wei a wanhwɛ yi a ɔkɔ baako hɔ. Baako hɔ. Sɛ na meka na ɔte ase. Ɛna bɛrima nso sɛ wosi wo bo sɛ sɛ wofa mmarima mmaa mmaa mmienu a ɛsɛ wotɔ wei a ɛsɛ wotɔ wei ma wei. Ɛhɔ no ne nkɔmmɔ no. Sɛ hɔ no ne de bɔne ne ba. Ɛnte sɛ wotɔ baako gya baako deɛ. Sɛ ɛnɛ me se o fine me yere medɔ wo medɔ mo mmienu mede mo akɔ market ɛkaa yi a yɛtontɔn wɔ ha yi me se me yere yi kaa baako wei nso nyi kaa baako da bia no pressure no yɛ dɛ da bia bɛrima no wonam a na ɔlook fine na awareɛ baako deɛ woware a na akɔyɛ sɛ ɔbaa no ayɛ sɛ tirimode bi saa wobɛka baako na waka mmienu so na mekyerɛ wo Na sɛ awareɛ baako deɛ ayɛ sɛ tirimudɛ. Tirimudɛ. Ɛsɛ aba wo so. Mr. Yaw, awareɛ baako ne mmienu ho nsɛnsɛm yi a yɛka yi, deɛ na wobɛka afa ho? Ah, me deɛ deɛ Nana ka no deɛ, Nyame anim nokorɛ, me ne no nyɛ adwene. Mhm, kyerɛ mu. Ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛtete yɛ Kristo mu, yɛnyini Kristo mu na yɛwɔ wɔ Kristo mu. Paul koraa kaa sɛ nka ɛbɛyɛ a nka obiara nyɛ sɛ ɔno, sɛ ɔntumi nso a, ware ɔbaa baako. Ɛyɛ Bible, Twerɛ Kronkron na ɛkaeɛ. Enti mepɛ sɛ deɛ ka me nko deɛ anka ɔbaa baako no, sɛdeɛ wɔka sɛ wonya tirimudɛ tirimudɛ, ɛyɛ bɛrima sɛ obɛsi ayɛ no no, ɛna tirimudɛ bɛba. Bɛrima wo na ate fie, wo na ayɛ head, nti ɔbaa na ɛyɛ yie a sɛ ɔka kyerɛ no. Woware baako a wowɔ asomdwoe. Because sɛdeɛ. He, aha, aha. Ɛsɛ na ɛnɛ abrabɔ mu ɛwɔ no, emu ayɛ dene. Ɔbaa baako no, bi a wɔn nyinaa te fie baako. Wɔn na te fie baako, asomdue wɔ ba. Na sɛ wokɔ wokɔ ha, baako te ha na baako te ha a, wei yɛ ma wei, deɛ wobɛyɛ ama obiara no, wɔbɛka sɛ woayɛ a wei deɛ aboro so. Wogyegye wei so sene me. Ɛde ntɔkwa bɛba. Hɔ na ma pressure wɔ asomdue no wonnya. Nti me deɛ kaa me nko deɛ a, ɔbaa baako sɛ Kristofoɔ. Ɛfa sɛ Muslim deɛ wɔn mmara no kyerɛ sɛ wɔtumi ware, but yɛ Kristofoɔ ɛwɔ man kronkron deɛ, kaa me deɛ anka ɔbaa baako. Twerɛ asɛm se. Ɔbaa baako bɛrima baako. Bɛrima baako. Sɛdeɛ meka sɛ Muslim koraa no, wɔn nso wɔware mmienu ne mmiɛnsa no, but ɛno koraa mmara da ho. Sɛ wobɛtumi a, Ɛna ɛwɔ sɛ woyɛ. Woyɛ. Wontumi Ɛne wo ne ɔbaa no koraa bɛka. Deɛ ɔbɛ ade as asɛdeɛ ɔde bɛma no wotumi a ɛna aware baako aka ho. Nti ɛnyɛ by force sɛ kyinkyini obiara nware mmienu anaa mmiɛnsa. Ɛyɛ mmara da ho. Ɛne sɛ Muslim de mmara to ho wopɛ anaa yɛ sei nti ɛnyɛ by force sɛ kyinkyini aware. Nti awareɛ no deɛ ɛyɛ baako. Ɛyɛ baako. Obiara ne deɛ baako. Ne kyerɛ sɛ awareɛ no deɛ ɛyɛ baa baako bɛrima baako. Saa. Nana yɛnhwɛ biribi wɔ ha. Wokaa biribi sɛ awareɛ a ɛyɛ baa baako no a ne tirimudɛ no dɔɔso. Wohunu sɛ mmaa no sɛ competition biara nni hɔ a, a ne yɛ tim yɛ yɛ dɛ. Deɛn ne ma woka saa asɛm no anaa deɛn koraa ne woahu afa awareɛ baako ho nti a woahu sɛ mmaa no tirimudɛ ne nneɛma bi nti mmienu no kɔ so a na ɛboa mo mmarima no? Ɛɛ, na mɛka saa ne sɛ, Awareɛ baako no makɔ mu bi da. Mekɔ awareɛ mu no, ba no hu sɛ ɔno no nko ara na ɛyɛ ɔno no nko ara no. Afei du baabi na ayɛ sɛ yɛma me koraa na akɔyɛ biribi wɔ hɔ. So wahu, ɔyɛ adeɛ ama wa na ayɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Ɛna me de mabrɛ, ɛna me de mayɛ sɛ. Nti ɔyɛ a na wo wo ayɛ mmienu ayɛ a na me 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 boa pa na metɛse ne hwɛ o. Na me saa na mefa baako ayɛ dɛn aka ho na mahwɛ adeɛ. Baako na metam no ka ho. Nti ɔyɛ sɛ me nneɛma koraa yɛ wei na ɔyɛ sɛ ɔnyɛ ma me a na masesa gu kaa mu na meyɛ sɛ mede kɔ. Afei ohun sɛ nɔɔse manhwɛ ne yie a. Bi gyima nkunu. Ah, saa. N'ani ada hɔ. Nti ɛna ma awareɛ mmienu no edu baabi a sɛ wonim n'akwan a ɛyɛ papapapapapa. Wonim n'akwan a ɛyɛ Wonim n'akwan ɛyɛ papa. N'akwan nso no ɛkwan no nso da hɔ. Kwan no so da na kwan no hɛ yɛ tene saa. Ɛtene paa. Emu nsɛnsɛn na nneɛma Dabi bebree. dabi wo na wobɛhu n'akwan yi. Nti wohu n'akwan yie dɛ sɛ wo deɛ nana ɛ nana ayi deɛ nana deɛ awareɛ mmienu no deɛ ɛyɛ papapapapa ama wo. Oh mɛ sɛ wokɔ wei a akuraase kuraase a wobɛkɔ no obi wɔ ha menim papa bi na ɔyɛ yɛn paani ɛwɔ suhum ɔyɛ ɔpaani paa yɛka sɛ paani a obi a ɔhwɛ yɛn koko so ɔyɛ ayigbeni na Ne yere no mo akura baako wɔn wɔ akura baako ase o nso ne yere mo yɛ fɔ. Ne yere no yɛ fɔ na ne gyina hɔ ma me. Nana se awareɛ ntɔsoɔ ne deɛ ɔne deɛ ɔka sɛ ɛboa paa. Yɛn nkɔ nkɔgye nkratoɔ wɔ aboafoɔ yɛba a yɛbɛtoa dwumadie no so. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛnɛ nso biom? Ah! Na taa mebɔ me hyɛ na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra sɛdeɛ Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra sɛ meka sɛ meredi Thyme Herbal Mixture ho adanse a wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anom ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Thyme Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Nkrasoɔ yi, Food and Drugs Board foɔ agye atom. Kae oo sɛ Thyme no yɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane fever wɔ mu no, ɛbɛtu atɔ. Many things come and go, but only a few stay forever and become part of us. Sultan Cola. Original drink made of black seed with mineral water, natural flavors, and amazing taste. Refresh yourself with Sultan Cola. You know what you drink. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na moyi ho akyi na sɛ bɛrima wei. Hwɛ! This is my secret. Give us pea capsules. Hɛma a wɔahoɔden kɔ fam na wɔntumi mbɔ adwumaden wɔ mpam. Give us pea capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ɛne me lawyer. Ah, ɛnti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔm. Ayefro! Ayefro! Ɛdeɛ na aba nɔpɔ nɔpɔ mesi me ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigye yi. Busa no. Ɛnyɛ no no. Ne deɛ no afiri hɔ aka wo. Yɛfrɛ no Givers Co Capsules. Sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadwa mu, w'ani na woreposa, amaman ntumi ma wongya wo nan yi. Wonom Givers Co Capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Co Capsules. Ɛna Givers P Capsules. Hey, ɛna Givers foɔ yi. Wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules. Apemfo, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Mese seesei deɛ makɔ Greenfield Scientific Herbal Clinic akɔhu deɛ ɛtua mu ankasa. Enti meka a me nsa si me bo. Obiara ntra ase ma stroke yadeɛ nka no nto da mu bio. Sɛ meka kyerɛ wo na wotwetwe wo ho meboa. Greenfield Scientific Herbal Clinic wɔ sa yarewa bi te sɛ hypertension, ɔbaa ne bɛrima a wɔrepa awoɔ, diabetes, Dwonsɔ mu yadeɛ, kooko, meka ne m'agyadeɛ. Ɔbaa me si gyae na nansa yi maame hwee aseɛ ma ne kaseɛ mu buiɛ no, Greenfield adaworoma na wɔn atoatoa ama nnɛ yi ne nnompe akɛseɛ ani a ne spinal cord ayɛ adwuma a wasan anante bio yi. Greenfield wɔ ultra modern laboratory ne diagnosing machine a wɔde scan human system no, wɔsan tɔn Agyenkwa Garlic Plus, ɛbusti immune system na san ɛyɛ ma BP. Obi a halitosis anaa nka bɔne wɔ n'anum no, ɔmfa nkɔ Greenfields na ɔbɛte ne sei tɛ. Greenfield Scientific Herbal Clinic, wɔn wɔ Nungua Adogon Last Stop Estate Junction, frɛ 0243 98 3906 anaa 0261 65 1898. Greenfield. God is our healer. Greenfield. Your last stop. Yɛakɔ akɔgye nkratoɔ aba afei na wɔhwɛ dwumadie yi a dwumadie din de deɛ ɔkɔ me a mete dwam me din de Abena Ghana ɛne nkɔmmɔtwetwe deɛ yɛbisa koraa ne sɛ ɛyɛ sɛ bɛrima bɛware dodoɔ asene baako anaasɛ ɛnyɛ yɛne mpanyinfoɔ yi ɛredi nkɔmmɔ na bɛreka nsɛm bebree baa ɛsɛ ɔtena ase na fa aba wom na yɛfa mmɔ yɛ bra na yɛfie ne biribiara ɛnkɔ so kamakama nana ne wɔ kasa nsa yɛkɔ na ɔsɛ wowɔ Obi wɔ eh, suhum anaasɛ he? Eh, no, na me se yɛ me yɛ yɛ mpae ne bi. Obi ɔhwɛ yɛn yɛn asase so. Mhm. Ɛwɔ suhum yɛn village hɔ no. Na misa sɛ ɔyɛ awieni. Mm. Na maame kaa sɛ aware dodoɔ no mhm. ɛyɛ no. Mhm. Papa no ɔware mmaa mako mako fɔ. Ɔno wɔn na ɛte ɛɛ wɔfrɛ no mpo ɛkura n'ase wei nni hɔ wei nni hɔ wei nni hɔ wɔn nyinaa te faako ɛkura sɛ wɔn hwɛ asase no so nso mɛ nhu sɛ ntɔkwa asi wɔn ntɛm da nti mi bisa papa nsa ah, na me ne yere mu yɛ bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ anan esi dɛ na ntɔkwa nsi wɔn ntɛm na me papa me papa deɛ de biara ne ne yere ko ntɔkwa nana so ho ebisa na ɔso aware deɛ aware baako. Ɛtaa ma pressure. Nneɛma mi ka aware baako ɛtaa ma pressure. Nipa dodo pressure bebrebe ne nyinaa gyina aware baako. Mhm. Sɛ aware ne yɛ mmienu a, onim sɛ ɔba n'ase wɛnti n'asɛm a, onim sɛ no ma meyɛ mistake a ɔbɛkɔ akosua hɔ. Nti na ɛsɛ me steady me kun, kɔso mepɛ no. Mhm. Nea meyɛɛ no nti na ma bɛrima no akɔfa ɔbaa foforɔ abɛbɛka mu. So wɔn na mekyerɛ no. Nti aware dodoɔ no deɛ, ɛdu baabi a, ɛtumi boa. Ɛdu baabi a ɛboa. Ɛm, Brian, yɛnhwɛ biribi wɔ ha sɛ, wo se wo mfoa so sɛ twerɛ no koraa ka sɛ nka baako. Nti yɛhwɛ sɛ baako a yɛayɛ asoɔdene a yɛayɛ Adam ne Eve asefoɔ yi asoɔdene no akɔyɛ yi, na sɛ wokɔ kɔfa yere foforɔ ka ho a, nsunsuansoɔ bɛn saa no hwɛ a ɛbɛtumi de abrɛ wo ne w'abusua nti a wo se wompɛ awareɛ ntɔsoɔ no? Ɔhaw. Nsuansoɔ deɛ bebree. Ebi yɛ dɛn? Most no ɛkɔ ma nkwadaa no nkwadaa na ɛwɔ ɛwɔ wɔn nkyɛn no. Mhm. Because ɛsɛ wo nipa no wobɛkyɛ wɔn mmienu ama ayere mmienu. So nti nkwadaa no nso wokɔdɔ wei akɔdɔ wei wei ma ɛsono wei ma na ɛsono wei ma. Anytime bia maame no hyia a ɛtan bɛ wɔn ntam wɔn bɛ krahye. Saa na ɛbɛda nkwadaa ne ɔma ntam kɔsi Wo wu akyi nyinaa, bi a woanhwɛ wo wu akyi mpo no, na da hɔ no, na nkwadaa no rekɔ. Because ɛdɔ biara, unity, Ɔdɔ biara ne wɔn ntam, because kora no da maame ntam, abɛda mmɔfra no ntam. Nti me deɛ awareɛ no deɛ, sɛbi sɛbi, ebu bɛ bi sɛ sɛ wodwo nsɔ faako a na etwa kuro. Etwa kuro, ɛkɔ nkyɛnkyɛn a ɛtene. Nti me deɛ ka me nko deɛ a, Yɛn sɛ wɔse ɛbɛ obi obi ti obi kurom ɔfa wa mmiɛnsa ntɔkwa amma. Mhm. Aware ɔtena baako ho a aware yɛ institution. Okay. Sɛde wobɛsi ahyehyɛ no no saa na ɛbɛkɔ ama wɔn. Mhm. Nea ɔpɛ no Bible koraa ka sɛ nea nea obɛdua deɛ ɔpɛ adeɛ ɔpɛ no kɛtrɛma ɛyi ha no kɛtɛ nyɛ wɔ kɛtrɛma nea ɔpɛ na bɛdi n'aba. Okay. Nea wobɛdua no na ɛbɛfifi ama wo. Nti wode hyɛ wo tirim sɛ, oh, me deɛ obi aware mmienu, ɛsi no yie ama me a, wonyɛ wɔ no. Ɛsono biara nso ne Ɛsono biara ne ti. Nti mfa ho mfa obi ho asɛm nkɔsa wo deɛ. Wonim kwan a ɔfa so ɔyɛ ne deɛ. Ebi a ɛna wo nso bi a w'ahoɔden ne wo sikasɛm wogyina wonni gyinabea saa de no wobɛtumi ayɛ. Saa sika ni hia wanya ne sika ɔware na ware dodo. Wɔware no deɛ. Ebi wɔ no show off but wo ni saa de no. Nti me deɛ ka me nkura me ware baako na wote ho a sɛnea wowɔ biara no ebi wɔ fie o ebi ni fie o wo mmienu hɔ na mote hɔ. But sɛ sɛ ebi ni fie a baako no wɔn deɛ bi a ɔba ha waka sɛ ebi ni hɔ wokɔ hɔ na wokɔka sɛ ebi na wɔn sɛ wama wayi bi ato na asa ɛna waba waka saa akyerɛ nti ɛno bɛyɛ ntɔkwa. Bɛsɛ baako na ne te hɔ deɛ a ɛna ɔba mekɔɛ na mekɔɛ manya bi o wate aseɛ sɛ ebi ni hɔ ebi wɔ hɔ anka abɛyi na sɛ ɛkɔyɛ mmienu na mba o ɛna mba yɛ manya bi o ɛɛ sɛ wokɔ baako akɔyi na to baako no hɔ ɛna ɔba na ɔbɛka saa ɔbɛka saa asɛm akyerɛ me ɛma wo bɛrima no koraa no adwendwen ne pressure na ɛkɔ nya stroke ɛnti na sɛ Ghana sɛ mmarima no firi mu gya mmaa no ɛyɛ pressure. Nti pressure ɛfiri aware dodoɔ so na ama mmarima no awu no wɔn. Ɛwɔ hɔ paa ɛna first class ɛyɛ first. Ɛnɛ ne mo ngyae no mo nwu ɛ. Yɛwu na ɛsan nso a yɛwu nso a ɛmaa no bɛyɛ bɛyɛ den adɔ ɔmaa no so. Saa nti nsi akyire daa. Dabi baako na wote baako ho a wonya haw. Wote baako ho na nteaseɛ wɔ mo ntam a ɔhaw bi ama. Wobɛnyina kyɛ. Yɛn nana na me maame nom tumi wɔn tumi ware 20 years 50 years wɔn nkɔla abere mu nyinaa nkɔkora abere nyinaa na wɔn te hɔ. Nkɔkora abere mu nyinaa na wɔn te hɔ no. Ɛyɛ deɛ baako na ɔte ne ho. Asomdwie wɔ hɔ. Nkwadaa no nyin a, wɔn yɛ baako. United. Sa ɛwɔ wɔn ntam. Kɔsi wɔn nyinim nyinaa. Kɔsi nti papa no wobɛ enjoy, maame no bɛ enjoy ɛwɔ wɔn mma. Nkwadaa no so. Because mo atena mo mo ɔdɔ a mo tena mo ntam no, biribi a mewura mo ntam a me bi a amɛsaa nkwadaa no. Nti me deɛ aware baako no deɛ ɛyɛ ɛboa. Nana um, báyà ɔsɛ awareɛ baako no deɛ ɔno deɛ ma ɔnyini kyɛ koraa ma waka nsɛm oh, bebree deɛ no bɛka afa wohwɛ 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 Ghana koraa mhm. wɔn a wɔware baako na wɔn a wɔware dodo no ɛnyefo na enyi kyɛ wodɛ kyɛke ɔsɛ aware dodoɔ ne dabi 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 bɛnya stroke pressure dabi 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 ɔboa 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 wɔn ɔboa Nti deɛ nti a wo hwɛ adeɛ nti a ɔboa. Dabi dabi because ɔbaa baako deɛ wofa na wo mmom nya pressure asen biribiara because ɔbaa no borɔfo wo so. Ɔyɛ dwɛ. Ɛyɛ ɔyɛ dwɛ nti menim sɛ wobɛyɛ dwɛ wɔ me so a mekɔ ase mesi hɔ ɔno deɛ ɔnyɛ dwɛ nti wobɛyɛ steady ama me. Yɛwɔ yɛwɔ bɛrima bi so a waware bɛyɛ tere so still a ne ho ntɔ no wɔ fie. Ɔno na ɔpɛ ɔpɛ ne ho haw. Adeɛ nti ɔpɛ ne ho haw. Wanhu wanhu ne kwan yi ɛnyɛ ne deɛ. Ɛnyɛ n'adwuma mu no no. Na ɛsɛ aware dodoɔ deɛ wɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn adwuma Yeah, ɛnde mu ne wɔ nkurɔfoɔ bi a ɛnyɛ bɛ ɛnyɛ ɛnyɛ wɔn na adwuma. mpaakye wɔ mɛyɛ dɛ nhu sɛ sisi nhu bɛrima bi a mɛyɛ dɛ nhu sɛ wei deɛ aware dodoɔ yɛ n'adwuma na wei deɛ aware dodoɔ nyɛ n'adwuma. Aware dodoɔ no nkyerɛ sɛ wɔn a meka sɛ ɛyɛ wɔn adwuma mu no nkyerɛ sɛ wɔn sɛ yɛwɔ mmarima bi koraa a wohyia bɛrima na wotumi sɛ bɛrima wei ɔyɛ sei. Memɛyɛ dɛ ho. Wohyia sɛ sɛ wonam wohyia bɛma wohyia bɛma ɔyɛ pirimani ase wohyia wo. Anti pirimanfoɔ ne deɛ baako ne deɛ ɔboa. Ɛnyɛ pirimani sɛ pirimani na ɔbɛware bɛma no. Bɛta ɛyɛ asɛm na mɛka ɛkyɛ sɛ woahyia bɛma wotumi sɛ bɛma wei deɛ me ne ne nam a m'ani tumi gye. So na mekyerɛ no. So sɛ me sɛ me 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 to te seɛ. Me yere a mehu na sese me me ware ni. Sɛ me san de foforɔ asɛ akɔkyia no sɛ me san me ware aka ɔte ase. Me me yere mu yɛ mmienu. Na wasan de foforɔ akɔkyerɛ. Dabi ɛno a sɛ wɔn nim wɔn. Menim bɛ ho. Wɔn nim wɔn, wɔn nyinaa yɛ adwuma baako. Na wɔn nim wɔn nyinaa san yɛ dɛn? Wɔn nyinaa adwuma a wɔyɛ no, ɛno bia na wɔyɛ. Wahu wahu asɛm no baabi efiri ba no. Wonhwɛ da nhwɛ nhu sɛ deɛ wɔyɛ ebetumi nso de nsunsuanso aba. Nsunsuanso bɛn Wɔnim hɛn no, wɔn bɛsere because they want to make you happy. But woahwɛ nsunsuanso, wobɛhu sɛ wei ne ne nnamfofoɔ asɛ tan bi, asɛ ntɔkwa ntɔkwa bi, asɛ akutia bi, asɛ nneɛma bi, na anam so ne baako koraa de adeɛ akɔbɔ baako tirim ne waku no, anam koratwe so, nsɛm bebree ne sisi. Nneɛma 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 sei a, binom koraa de akɔ wuo. Nti deɛ wɔreka yi Nana, ɛnam wo so na baa bi de adeɛ bɛbɔ ne yɔnko tirim anaa ɔyɛ biribi na nipa no wu a, Nana, will you be happy? Oh, wahu sɛ, ɛno nti na wɔn sɛ ahemfo yɛware a, yɛwɔ nkonnwayere. Ah, I see, okay. So wate aseɛ? Wobisa a, ɔhene biara ware a, ɔwɔ nkonnwa yere. Seesei me meto ese, mewɔ yere, mesan wɔ nkonnwa yere. Ansa deɛ wasan de no akɔkyerɛ. Nkonnwa yere no no, ɔno na wɔyɛ mmienu no. Ah, nti like ɛyɛ force sɛ nananom mo ware a. Ɛnyɛ nananom nyinaa. Ah, nti Yɛwɔ nana nana bi, ɔpɛ. yɛwɔ nana binom wɔ hɔ a, woware a, nana bi a ɔfra apakan biara no, ɔwɔ nkonnwa yere. Ah. Ahemfo no obi ɔfra apakan. Sɛ ɔte wo wonim apakan. Nim apakan bɛte baabi. Ɛhɛn wo nso obi wɔ ha a yɛbɔ yɛbɔ dwa a yɛsoa no ɛwɔ apakan mu ɛsoro. Ɛne yɛwɔ ahemfo no bi wɔn nam fam. Wɔn nam fam. Nti mo a mbɛsɛ wɔn wɔ apakan mu no mo wɔ nkondwayere. Baa bɛ nam fam ne deɛ a na ɛyɛ bɔkɔɔ saa. Ah okay. So so wate aseɛ? Ma mate aseɛ paa. Ah ɛnɛ nkɔmmɔtwetweɛ no ayɛ soronko masua adeɛ ankasa. Nanso ɛwɔ sɛ yɛkɔ gye nkratoɔ firi aboafoɔ na yɛba a yɛbɛtoa dwumadie no so ɛnkɔ baabiara. Yɛde obi biara ase de ba kasafidie so ɛnɛ nso bio. Ɛwɔ apɔmuden ho asɛm ɛne yɛde brɛ wo ɛde firi Thyme Herbal Centre foɔ asoɛeɛ. Yɛka sɛ Thyme Herbal a, yɛn ne adwumakuo a yɛde Thyme Herbal Mixture ɛna afei KNG Herbal Capsules aba adwa soɔ. Mesrɛ wo apɔmuden ho asɛm yɛ adeɛ a ɛhia yie paa. Saa bere a me ne wo kasa yi, obi ho yɛ no bodwoo, ontumi nkasa, ontumi nka ne ho, ontumi nyɛ ne ho hwee. Kyerɛ sɛ, ɔno ankasa hu sɛ ne honam yɛ no mmerɛ, honam yaw paa nso abɛtena nipadua no so. Ɔte nka sɛ ne nkasa mu yɛ no ya, ne nkasa mu atutu no. Onipa a wote me nka, sɛ woahu saa nsunsuanso wɔ biribiara wɔ nipadua no mu a, aduru a ebetumi aboa wo, Thyme Herbal Mixture na ebedi w'asɛm de ama wo. Ayaresa firi Onyankopɔn, nanso wɔde adua Thyme Herbal Mixture mu. Ɛno nti na daa ne da nyinaa mekamfo Thyme Herbal Mixture de ma nnipa bi a wɔwɔ asase yi so sɛ, sɛ wopɛ sɛ w'apɔmuden ho asɛm kɔ nkan pa ara deɛ a, agye sɛ woanom Thyme Herbal Mixture. Thyme no yɛ T-I-M-E. Ɛno nti wobɛhu sɛ aberɛ biara na ntontom yɛ dɛn? Ɛda ho. Ɛna afei nso yɛatwerɛ Thyme no de agu hanom. Mesrɛ kɔtɔ no ase yɛ ntwerɛeɛ a, mesrɛ wo gyae. Ɛfiri sɛ ebi ntra wo ma obi mfa asɔkɔre ɛnna na wakyenkyena. Yɛ obi nso wɔ hɔ sɛ ne ntini mu na ɛtwetwe no. Yɛ obi wɔ nante kakra a na wagyina. Wobɛhu sɛ ɔse, ah, me ntini mu ɛyɛ me ya, me ntini mu ɛtwetwe me. Obi wɔ nante kakra ɔse ne nan ntini koraa mpo yɛ dɛn? Emu ne ntini no mu twetwe no. Ɛba sɛ onua dɔfoɔ na wohia thyme herbal mixture, thyme herbal mixture. Ebia na woyɛ ɔbaa, ɛnnɛ no wontumi nkyima. Ebi wɔ hɔ ɛduru bosome na ɛmma, bosome mmienu ɛmmae, bosome mmiɛnsa na ɛmmae. Ebi wɔ hɔ obu ne nsa koraa mpo a, nna baako nna mmienu na agyae. Deɛ aka wɔ mu no, ɛdeɛn na ɛba bɛyɛ de aboa nipadua no? Ɔbaa woanhwɛ yie na ɛnnɛ woannonom thyme herbal mixture a, ɛbɛduru baabi na ɛde ɔhaw kɛseɛ na na ɛba bɛtena wo so. Ɛno nti na ɛse ɔbaa bi a wote me nka no, Pɛ thyme herbal mixture de na ntumi nom na ɛmboa na mogya no nyɛ kama. Afei nso bosome nso a na ne nyinaa ntumi mbra kama. Sɛ wopɛ bi atumi atu a, wobɛkɔ KNG Centre Mbrom, Abidjan sɛ wɔ Kumasi. Ɛhɔ na akɔgye wo thyme herbal mixture na wo nso woatumi anom ama no aboa wo asiesie wo na w'apɔmuden ho asɛm akɔ soro yie de ama woɔ. Ɛna afei nso aduru a yɛfrɛ no KNG herbal capsules, KNG herbal capsules, ɛno nie. Yɛse ne dwumadi a ɛtumi die paa anaasɛ deɛ ɛtumi yɛ paa ne sɛ ɛyɛ immune booster. Sɛ wonya bi na sɛ wonom a, ɛboost immune system no, ɛma nipadua no nya ahoɔdene. Afei nso ɛboa ma ɔbaa anaasɛ barima w'apɔmuden ho asɛm tumi kɔ nso yie paa. Wobɛhwɛ na ɔbaa bi wɔ hɔnom a wɔse nna mu yareɛ reteetee no, kyerɛ sɛ ɔne barima atena mfeɛ bebree nanso ɔnnya anigyeɛ da. Ɔne barima hyia a na kyerɛ sɛ ɔyaw nko ara na ɔyɛ dɛn ɔte. Mesrɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wote me nka, ɔhaw ne amaneɛ wei bi wɔ wo so a, berɛ a wonom KNG herbal capsules no, Ɛbɛboa atu no ase koraa ma afei nso woatumi anya anigye wɔ mpa mu, ma nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so yie de ama wo. Saa bere yi a wote me nka, me nuabaa, kɔ Lances Chemical Shop, pharmacy, herbal shop, anaasɛ drugstore biara mu no, wokɔ a, wobɛnya wo K&G herbal capsule no bi na nso woatumi anom. Ebia na woyɛ ɔbaa a wote me nka, ebia na wowɔ hɔ na nsuo taa gugu wo, nka bɔne bi wɔ hɔnom, w'ase taa keka wo, kyerɛ sɛ w'ase kwan no wowɔ hɔ koraa na atumi abue, woanhwɛ koraa na ho kani ne wo ba bɛko ntɔkwa. Nanso wononom K&G herbal capsules a, ɛbɛboa wo asiesie wo, atu no ase korakorakora de ama wo. na w'apɔmuden ho asɛm akɔ soro yie de ama woɔ. Sɛ wopɛ dodoɔ atumi atu deɛ a, wobɛkɔ KNG Centre Mburom, Abidjan Soo Kumasi. KNG Centre Mburom, Abidjan Soo Kumasi. Wokɔ a, dodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi nso atumi atu wɔ hɔ. Saa nso na ɛyɛ Atonsu-Munako Junction no nso wɔ Kumasi. Atonsu-Munako Junction a, ɛno nso wɔ Kumasi. Wokɔ hɔnom a, wo nso wopɛ KNG foɔ asoɛeɛ. Woduru hɔnom a, dodoɔ a wopɛ biara no, wobɛnya bi nso atumi atu. Sɛ wopɛ sɛ wofrɛ na ne yɛtwetwe nkɔmmɔ a, mesrɛ wo, number a wobɛtumi afrɛ so yɛ 0244 417 669 0503 869402 Yɛda obi biara ase na ɔtwɛ sɛ nnɛ no yɛbɛsan ahyia bio wɔ apɔmuden dwumadie so. Yɛda mo ase makra mu nyinaa. Yɛakɔ akɔgye nkratoɔ aba, afei na wɔhwɛ dwumadie a dwumadie din de Deɛ Ɔkɔ. Ɛnnɛ nkɔmmɔtwetwe yɛ yɛka koraa ne sɛ, ɛyɛ sɛ barima bɛware dodoɔ anaasɛ barima bɛware baako pɛ afei na watena ase a, tena ase paa gye bere ne hwɛ dwumadie na nnɛ deɛ nkɔmmɔtwetwe no ayɛ soronko koraa. Yɛtwetwe nkɔmmɔ afa aware dodoɔ ho. Ɛɛ bra yaw, na Nana ɛka biribi sɛ ɛɛ bɛrima deɛ woware dodoɔ a ɛboa wo. Sɛ advantage no a ɔka no deɛ bebree nsunsuansoɔ no a ɛwɔ akyire no koraa deɛ sɛ ɛno koraa deɛ bɛrima wopɛ a na ɛba. Na yɛnhwɛ o, woware baako yi so no na wohwɛ Nana so kasaeɛ mu a ɔse baa sɛ wɔware baako pɛ a woware no asɛ ne yɛ ayɛ dwɛɛ yɛti nyɛ yɛ dɛ cause yɛnim sɛ wokɔ a bɛba fie nti nkyerɛ ho ne nneɛma bi. Wodwene ho sɛ ɛyɛ ampa? Oh, ɛno deɛ me ne no nya adwene mhm. saa. Ɔbaa tirim dɛ no, ɔbaa biara tirim yɛ ne dɛ. Mhm. Ɛma aware mmienu koraa mu tirim bɛn da a, ɛbɛyɛ wɔn dɛ. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ su. Ɛyɛ su. Okay. Awareɛ no, ɔbaa na waware no. Ɛsɛ onim ɔbaa no na waware waware no. Ɛna mekyerɛ meka sɛ aware yɛ institution. Sɛdeɛ wobɛsi ahyehyɛ nneɛma no, saa na wobɛyɛ. So ahu, ɛyɛ aba bi na wodua for daakye wobɛdi so wobɛtwa so aba. Nti me deɛ menhunu sɛ awareɛ mmienu no ma ho tɔ wo anaasɛ ahotɔ biara nim. Sɛ nka wɔn a wɔaware mmienu mmiɛnsa no Sɛ nka bi a wobɔ pini wɔn yie a, ɛna wɔka deɛ wɔn akyerɛ wo a, nka bɛhu sɛ deɛ wɔka no. Na wɔka sɛ ahemfo ɛne ewiase, ɛne ewiase ahemfo ɛsɛ amammerɛ ɛna yɛafoɔ so no nyɛ sɛ bi a ne pɛ ɛna ɛde ka sɛ wɔnware tuu no ɛyɛ ahyɛdeɛ bi a ɛda hɔ na yɛahyɛ yɛahyɛ ama no. Nti wontumi mfa nkɔto obiara ho kɛkɛ sɛ nana sɛ waware tuu nti me nso meware tuu. Wɔn pɛ bɛwu agya wo. Wobɛgya wo mma hɔ. Okay. Ah, Kyɛ nea sɛ ɔpɛ. deɛ nana ɛka no deɛ yɛ wiase Wiase. adeɛ na ɔka he. Ne sɛ ɔno deɛ hunu sɛ waware no deɛ ɔyɛ hene no deɛ sɛ ɔnya nkonnwa. Nkonnwa yere ka no Ɛhɛn, ho. nkonnwa yere bi ka akyire. Ah, nana, asɛm yi a bra yɛ weka wofoa no so. Oh, dabi. Nkyɛ sɛ ɛdu baabi a ne nkɔmmɔ no. Adandane. Ɛhɛn, dane ma me. Bɔn na ɛma mekyerɛ sɛ dane ma me no kyerɛ sɛ sɛsi ɔno sɛ aware baako yɛ ma no. Ɛna me nso mekyerɛ sɛ aware bebrebe no yɛ ma me. Nti ɛyɛ individual difference. Yeah, nti difference wɔ me ne ne ntam bebree. Me me deɛ mekyerɛ sɛ aware because sɛbi o sɛbi nea ɔwɔ ɔwɔ aburo no nkokɔ nyɛ ne na. Nyame ka sɛ ɔte ase nea ɔwɔ aburo no nkokɔ nyɛ ne na. Obu a na aburo aburo bodua baako kuro ni bi. Ɛbɛrɛ na ɔnya nkokɔ. Ɔnya nkokɔ. Rael, afotuo bɛn na wode bɛma ahwɛ? Yeah, me deɛ megyina deɛ megyina. Ɛsɛ wofa bebree koraa na wɔn hwete. Kakra no wotumi abɔ ho ban. Nti me deɛ ka me nko a obiara Kristo mu kyerɛ sɛ obiara mfa baako. Nti nka yɛnni Kristo mmara no so. Ɛmmoa yɛn. Ɛdeɛ ɛbɛsi yie nso. Yɛwɔ dwumadie bi a yɛdi no program yi so woba no wandi a ne kyerɛ sɛ wamba deɛ ɔkɔ so koraa. Ɛɛ questions yɛ wɔ ha nana. Ɛɛ ɛyi yɛka ne sɛ tribes no yɛwɔ Ashanti region yɛwɔ Brong wei dodoɔ sɛn ne yɛwɔ? How many tribes do you have in Ghana? Yaw trap no deɛ sɛ almost ayi o. Woyɛ kuapemam mu kura traps no sɛ more than ayi. Nfa sɛ okay. Oh, wei deɛ wo question deɛ. You think sɛ aha. Aha. I read some one book it's about 40 plus or so. Oh, okay. Okay. Ɛne ne Raya wo yɛ ɛyɛ ansa no. Nana me ba so bi. Eh, yɛ vice president ne de ne de sɛ. Vice president. Ɛyɛ ɛyɛ yɛ ɔmampanin. Ɛɛ yɛ vice president he ne din de sɛ. Wode watwe m'adwene akɔ deɛ sɛ wode watwe yɛ adwene akɔ baabi ayɛ sɛ aka ɔmeyɛyɛ wei ansa deɛ yɛbɛtratra. Wei yɛ apron na deɛ ɛyɛ nya ne sɛ ɛsɛ ɛbɛyɛ mmienu. Nti apron yi so yɛ baako nti nana. Hwan na de kɔma no? Wokɔ fie hwan na ɔde bɛma no? Sɛndeɛ mfa ho sɛndeɛ Ate yɛde tu nkɔmmɔ no baabi. ase. Sɛ wahu deɛ ɛkɔ no ɛsɛ Aha, na Sultan foɔ so se yɛmma wo nsa na yɛmma wo kuruwa. Sɛ ne nana waa wokɔ a na wahu sɛdeɛ abɛkyɛ no. Wakyi ɔhan so kaapo no kan sɛ wontwa mmienu wonkyɛ kaapo. Wobɛtwa mmienu. Na watwa apron no mmienu. Mmienu Nsa no na so. bɛ half amu Nsa half no koraa amu. no wobɛtumi akyɛ mu. Na wei no. Ɛna berɛ a yaw wesi firi Time Herbal Mixture foɔ apron ɛfefa ma Mrs ɔwɔ kitchen a ahaa na towel kama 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 na ɛyi sultan drink Ɔda mo ase ɔda mo ase. Yɛ kɔ ya nimdeɛ ne kɔma no kɔsi hɔ no bɛfa no adeɛ. Ɛnoa no Baako pɛ ɔno obi ankyɛ. Ha ne bere bɛma yɛde dwumadie yi asi. Menim sɛ wo a wote fie woasua adeɛ sɛdeɛ nnɛ masua adeɛ yi. Nnɛ mahu nneɛma bebree. Yɛda mpanyinfoɔ yi ase sɛ bɛba bɛkaa yɛn ho na yɛasua adeɛ afa aware dodoɔ ho. Baabi biara wowɔ biara nso wobɛtumi de w'adwenkyerɛ, wobɛyɛ video few seconds na woasɛnde ɛwɔ TV no anim number no a ɛda hɔ no. Sɛnde wo messages anaa wo video bra na yɛ so yɛmmɔ na amanfoɔ nso hu wo so w'adwenkyerɛ ɛfa aware dodoɔ ho. Ansa na yɛbɛkɔ no yɛde eh, aseda kɛseɛ piesie paa ɛbɛma aboafoɔ a baasɔ yɛasene no naawɔtwe biara yɛtumi de dwumadie yi ɛbrɛ wo Ɛwɔ w'afiefie mu aso hwɛ bi ne wode bɔ wo bra. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture ɔse sɛ malaria deɛ mesrɛ wo sɛ malaria no ɛha wo paa deɛ a wɔ aduro ane Thyme Herbal Mixture. Malaria ɛno ane Thyme Herbal Mixture afei Givers P capsule. Capsule. Mesrɛ wo kɔ na kɔpɛ Givers P Capsule na biribiara bɛyɛ kama. Afei Greenfield Scientific Herbal Clinic, sɛ ɛyɛ stroke, diabetes, yareɛ biara deɛ ɛyɛ yareɛ deɛ nsrɛ wo, woduru Greenfield a, biribiara ɛbɛyɛ kama. Wohwɛ TV no ase a, ɛbɛ numbers no ɛkɔ basaa, fa na frɛ doctor na biribiara bɛyɛ kama. Afei Sultan Drinks, ɛyɛ sugar free, nsa a ɛyɛ sugar free, afei alcohol nnim, wonom a biribiara bɛyɛ kama. Naming ceremony, outdooring, biribi biara a yɛde nsa yɛ deɛ, wonya Sultan Drinks a, it's equally energy and minerals, ɛbɛboa ma biribiara ayɛ kamakama. Mɛsan ada ɛyɛ Soap Nails foɔ ase, ɛyɛ Soap Nails sɛ baayɛ me nails yi na biribiara ayɛ kama. Wobɛhu wɔn ɛwɔ Botwe Little Junction opposite Total Fuel Station hɔ. Wobɛtumi afrɛ wɔn 0242311500 na sɛ ɛyɛ pedicure anaa manicure anaasɛ biribiara treatment bi a, wofrɛ wɔn a, wɔbɛhwɛ wo ama biribiara ayɛ kama kama kama. Aseda nkɔma sponsors mo a mohwɛ yɛ, Nyame nhyira mo. Mo ni hɔ a yɛni hɔ. Afei ɛyɛ 28 September, dwumadie soronko bi ɛba so paa ɛwɔ Mensvic Hotel, yɛ Ghana Actors and Entertainers Awards dwumadie a yɛyɛ ɛde abɔ entertainers aba so. Dwumadie a bɛyɛ de boa Ghana industry no, yɛbɛ yɛbɛyɛ dwumadie 28 September ɛwɔ Mensvic Hotel, nti ɛyɛ a ne wahyɛ no nso so ama yɛn. Afei wobɛtumi akɔ yɛ social media handles sɛ Ghana Actors and Entertainers Awards na watumi avote ama wo favourite entertainer. Asɛm baako ne da biara mede gya wo, mesi Nyame wɔ mu a, ɛbɛyɛ yie. Da sɛ nnɛ yɛnsan hyia ɛwɔ deɛ ɔkɔ so. Meda ase. Dieko, Dieko, bedi m'akyi na wobɛwu Dieko. Dieko, Dieko, bedi m'akyi na mema wo Dieko. Dieko, Dieko, bedi m'akyi na wobɛwu Dieko.